ntawantawa iban ntemu a bi konfo na che domain ne yere kakare man no be yesu a wada asantimam agwana history me betoye ye ma o domain no ye ne so se oba eduru bebia yo ahefo no bi akwa ene enso edaso sankofati yapiem ewo asante agwana ka agwana na bi konfo na che konfo kokko anache bo se asen ene no wokan obejedi se konfo na che mahene ya obepiem ewo asante agwana ne dwumadi a odi ye no oboa na nanoma konfo asante man ya de nyina wote wokare na obrare ngoma so woboa no na asem ne mpempons woni ne ti nyina ne se okofa maame bi ya wodane na su ye na asu ne da asante agona ya efren kakare entine ya boy pin ya de nyina na kodwobo aten ya ene ne ba betwetwe nkomo e de afa asu kakare ba adwo aho le disable mo ni ble na mo nyam to boase na mo ntweme ye mo mpini yewura ye ne ne chance ntwetwe nkomo emfa kakare ba adwo aho ya da maspia akra wadaruma mo kwaba edbasa nkofeti yo me jisu obrumura ba fo wadaruma kakare ba adwo kakare ba adwo woni hwan yo kakawre ba adwa de sade ye nyina yinim na bakosem no se kakawre ba adwa obri konfo anoche ne yire ya fanse ntawantawa iban ntemu a enam se eja wokatachi anu nti obri konfo anoche domain ne yire kakawre man no be yesu a wada asantimam agwana akura wo domain no kure ede ne sisi che jamasi amantu mpayana yo ye ma history me betoye ye ma o domain no ye ne so se oba eduru bebia enye tede TBS ne techirema ekko na dia mti yansa na obri konfo anochi na ne ye oba adwoa kakare na o ye oba bia na dwadie hu hia no chense be ni kunu abrabo na ni kunu didi na nze be ma so de se kom de wa ya ne de bufu ni nyina koma no so nti de ne se bra kom de obri konfo anochi na ne yirisu nya da je ma no na ebufu ba ye no e ma ne de ebufu e kasem ya e ma no ka kire ono ane yire oba adwa se mu ade a waye mi me mu adane nsu adabro kunduem ampa nso kai no ebe mu ya sese obri konfo ne yire kakare no sese wadane yesu an konfo ni na akwadwo ate desi aba wadamlo no e ba sa no na busua ebo amfo obri konfo yo asem ya wo kan de wudi busa me kura mte hei me busa mpanimfo bisa ka me pe obri konfo anoche ne yire kakare no na busua na kama bo apin wo so be pim ne kakare na busua me hu na busua bia say de also ten in pen nim say kakare yire obajo oni na busua ni aso go di akura no de ano de edne that's why history abe de be mama so wa kwasre oba fra busua mu sa na ntawantawa si muntam yantimi afa nkwa nkoto abusua ni na timi aba de sei na timi aba ni sei ya me madwe kakra no say ya me madwe nche say ye obi a eja wona no oka ebem ohye gina eti no obri konfo nso ye konfo bia na no ho onwanwa kire se ye hwa konfo a na abakwa me de minim die so obri konfo de di ka ba fa se wiasema ma na santimam ye konfo de aminkin tin so obi eja wona no saa no se wa ya de bia na no challenge na eden eden ya no obi asu eti mi gidi se enunti na se kakare no wo busua omo ntimi abebusa na me akasa de me ba e kakare me nim se fiwe na no film me nim se ni fie ni but a history dey ya betu yo ba fo wadaruma me sama bisa obi kakare se de da obi konfa na chi na wo yesine ni na wo sadane na yile na su na wo sabe pi asene fo asase so ye na wona na kwadwo aten se bia buru se bia nyama aguna konwa enka se bia tona se ye pre a enen kenya akoma nka di bie no wadaruma dan no sabe pi imu esa wa asene fo oh dientra me metumi akakakra no se obri konfo anochi paso asene ni
Eti so adome na yire ono so na nti na yire ono so nti na yire wa eso adome na yire no adada na yesu ahen bi enwu onko ana oba de tira me ka na me kire madwen no me ka no kore na ma kire nsem na yire no oba adwenim se woye bretuni woye duanani in history no ye de enim se na yire ti me ka twa se ni so bi konfo yire woye sini woye bretuni we nia metwatoro die matie die nim na meka memfa bi nka ho ma na nyede enu ntina minim ne yire no nton abobo ne ma hu se bi a nton we no obo na yede na obeda asena busuye mu a ene enam so ma ibi na yede je kwa weda wasi ma di oluwai wadaroma asu ewu bi akom ne pen yo kaka ready many Fred ye mi hu so bi akom ne da na first no yesi biribi besi agora ha na abusuen mu a obi kura hu na mo a otimi sinisu no akokasam waka wi a na okọ na de waka no eye mia mi odi machi ye friend na akosi Eric ya waka no so mia na me bobo ano be fa no konko mu hye ba bia no so abre na me ye mo hospital na mo wa ben nti ofenso na be fa no koya me de ne ma pani bia na ye friend je bibi no so ti ofenso wase ya fofi antwata asodi ya enam so ma menua no ofiri mu etibra ofiri mu no ana asu isa sana me so etimi menua ne de yankobo na trase baabia na obetra kora no fa se ne de ani a kire betadwuma bia no ani aye no so na so ika me ma medwuma nyina so efiri bisa ene me da so a me kura kakra konso kura kakra nana wadaroma unia no fomosuo no oh ofomosuo no fisa sabra na me hwe no na me ma biribi ahia no obedi obenum wo behye emme biribi ahia no na dia nsa papa no a na wotete no eti na enana kom aye process papa no han obi dan ana na bosumu gufa ana wane na yire dafa ana wa han dan so ama nkwala no a wotete wo mo no sasa abren ye enim akomu hwe kan ne na kasa bia me mame ba menua no nko eti ade no ko ye no na afi niema na afi oni control bia no na afi start say obi o won titie mu a onya nwie na afi ma asem no edoso nti mua na ma ya rebo no a pemso a menua no fofi anto ata ma ma to safre no ja me so obetana me so a ya kurukura na do azu wadaroma azu e wada hoyi utimi se bi no se bia ye adwuma emetimi asa e de kuru atuma se zo bia no dabi abakosem no ya kura de ebete ni se oba hewachira na se wo ma na timi se bi ma no wo de ontimi se bi no na me beto aduane a ya no ano ma mi jaso no ya ni yichi eti oba adwa oda ho no ade etimi fa no mudi ekoko ye ni biribia wo ye nsa no ana ube no na aye so de ne be adwuma bia me ba ye da masigu fie nyina ma nsa no bi da asu da hanwa ansa asu amfa nyese udi twa blocks ana o do mota grada e wo so hu sa kaka wo yo ba we ye ninkumfo ye fa se o hadwane enti ye mpese ye bekwa akoya die bi de be ha no e da masie nyina me nsa bi nsi da o tra so de ni so besi dan udi agobo bu dan nyina awo de hundi bafo de tira obebu dan na gu ni se ono wote ho no ade ye fini ni ma basa na ompe enti no pam no twa no mfa no ye bibia wo de wasem bedana obedi ama na omo e ka se uba he wachi asabi ma no ma won sabi me mfa me ba he machi mese ni ma no ma braman sabi me hu sabi bi si ana bi bi yere ensi ye beto ye no ani bi so ntimi da mesi ni ha bi fie bebrebe me mfa ni sa ni so fancy da ne de na se bia ya sabi ne bia edwaba na se yesi yensa ni so bi ne bia fa posa do ne fa yaro se nyame ne nananom te ase a imprimpri na
I accept me. Instant. Me come to the war. Yeah, you be. It's our black car badger that we and some Yansan Yabian. Yes, I need you. And Yansan see just so. Yanfani see just so. Yansan first crown me buy, you know. Now you be trying and one. You can will soon one will soon must a John and crumb be trying one and for baby. 80 me crown me bread home. I'm say. Ni ma betana ni nchen yira ye bekwa akoto na mo iska na ye twadwen amedom furu krom abawi no mbawi ya na afi makoto nsesawa ba sa na me dia akoko besere no ansa na ni tindi na mkofi ekono asa akonti asa so ha ase kurasi ase buchi bi ne wa ya aso na ni enu ane na ye mfa ne na mkofi okum akoko okum dwayo ye mfa mkofi ya desire dia na mbesire no ba pende o ma kwanya eni etimdi ne nam kofi kodi yes anti yo ahwafo ne busuafo madaroma kaka re baadwa obi ko fa na che konfokoko aleche bo esen masem na meken ne ho kani ya okoware no na ase bia bu se bia nyaba se utie ne konfo no ne kasa osi kro no krampo kra na baadwa free su no krampo kra no onim kro no enne ne ho konfo na ye madaroma sremo a monye bre na monkan ho na monhwe ya toaso abra wadawloma kaka re baadwa ususu si ana se ho panyin se am otie ye no ba santi aguna ne fie bezi ni oh tamwa me na nanom etra obri konfu na se obri konfu anochi na se bro fa se ko be 200 years ise me na nakura me beto no kura na obri konfu anochi ni wo mtena me nsu ho me na napia kura otra ho be 50 years na ye di disu asa na ebe diri me na napia so de ase bo ya meto no ma meto no eti se oba aguna na oba santima mfi ode ba hade because minimo na yetro ade a meka bia me ka de minim ene de mate enye se me file masoma ka kire bi tabi akra wadaroma MCC enkane no se sui mani bra na oyi no aboa ene beto konkon so eye no kure so on say kaka re ba adwa na wo yesu bra ne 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 edinti na ho boy primary okay ani tete no ene na tete amaborofo ni bia pempam sa ma akwan yi kure yesu udro timi broko traffic we trim fa kan fa no so we see traffic light se wo twam etu hwasa dia boa no sitie na obetu de ka akfa no so iso mani twam eti dru de bia first no ena kra ni mu aheha kakra first bua bi gu nsase ya bo no opia basa ina etuma no iti oka ye no eye no kra dru ba bia ni bra krom de atanse sorafo ne de no mota ehunu pa adu adaloma obaye wayi musu ana waya mamre bi ama na pia mo ho ne ben bebre se ne na ko no me ya wasa hu ankwala no mu hu mo oh sabe wote pusu yi nam inso no be fa wana ga puisu na atia wi nam da bia se wo de ewura no e bia na make se waso da ye kura ho kura mo ho ne ben na ankwala ne de bia mo hu ne ho aka di bia oh sankwale wo me yankwada menu wo me besu ebe ya mamre ana wo nso wo mu enim kura na wo ati history dent ye be ya mamre na opia ba anya de ehu fasa kura no wetimi free esu mu eba me da na tisi ho na no bedidi no abedidi no asabi ya no asafa ni se ya no abesu etimi to ya de se me huna bo primary na me kuno edi wo hu ho bo yes intimi kuno ulma so ka wanya no huda no hu dia manya bi na wo bia me ya ba adwuma me da hotel akese me tie air condition kam na boso maka me na makwatro obi kuro makoso mo sabio enkwaso mo fie bi na edro no bi na tetoma me die toma me ma me wanka no hu dia minya bebre na so na minim se na nyame ene maboso na omusisi ndi mesi bebi pa enu hu dia minya bebre na ne ya mete we die minu me hu da engineer kazi da ko ma be jai minya akoma ene so betwam tirifiri so
Na sase wunya no de ka se jai na nka. O ka be jai. Sa bra so kan foforo e na nte ho a. Sa bra na me wo tepa. Hospital na me edwuma. Eti e na nte ho asan ke be firi me so. Eti ade me ko ankom hye won krasa kuma. Sa bra me papa duadu ye na ofiri mu ane ba echampon duadu do tosu bi no asi na nan. Yakọ wo nyina na enkontompo ni mitwa kire madwuma efo se me yare ye hwe me yare ti o mo bi darata bu nyina tu ka free tepa be hwe bo ho be ye mado ye kama tu mu se me yare ti ni e pempem so asenke be film so ye oba panisi wonko ni ya no pe ni kina kire se madwuma nkura na minya nkokora nkorozan bo e bi so ba offense ekuma ho so ano so ye konfo komtepa ba ni se no oboa etu hadi ya meyere ba no ye mame no a se ne ha no wo me ko tepa bo ko ya no ko medwum ko ba ma ne se me ye konfo na nya kombia na aka me ti me sama papa ko so ko sere kwa so fa ma me ko ani ne ya le bia na aka ne mo ye konfo me ye konfo ne ya yimedi ti sana me trasa na me pese ye yimedi za me trasa nka akobekire film so na ko ye ma ba edwuma akodi dia dodo dia na kakra ko tre condition kan hotel papa ben wo Ghana has adre me na hobi. Na you food doctor na ye. Me ya driver, doctor be kwam nam de no ko. Hanimfo bia betu kwam nam de no ko. Enti me kwa na wa ma maduane ani ama ba bi pa na maso ma anwumi a. Adweno akrika so bi kokum. Ti no am krokro ye pa. Aso ba fo adaroma ye ma sodwumadie no so. Kaka ore ba adwa. Di enwuma. Pa na ka se kaka ore ba adwa oya. Sanoshi. Oh, openi kase obusabi. Na kaka wura ba adwa de. Se de ni dira hita wiase nyina emi de minim se enwuma de oye papa. Edi nkan obi a wopa wo. Sese kura enche na wetwi a iwu yi bi ebekwa akosi ni fiada na memenda. Obi de aba abeda na edam sokuru oso aba abeda na se. Awo edam etwere akwantuo obi wo ha okwa abisa me yemfa ma no ya ye bebere wo fia ha o enye se bi a me kan ma no kwa ye minim na me comment na anka ye minim nkire obi ada bisa me to me ye panini na ade na wantimi ya no de ba no wantimi ya na mtwa kontompo kire so ya na da bi minya sa asem bi a meka bi no kra wo peba na de bedam so o ma unya ba na bebia na me kasam se obi wo ofitin ya sa me kopade won ka ni tirimu ansa ebia me kasa nyi se wayi agua ma ye mu masa afi no abakaka we ho so bepeba etia no wa anya bia wo se me kwa ya suo na mo amle mom do ayigu ye ro kan ye ana be oba bi so oba bepa wo no ani kuru ne mema ba mi ensa na tie wo so bepa wo oba da ma bi abi ntwayi eti asu ha de obeba kaka witiri mu ansa fisi yamfa bone ntra ha ne kaka wura konfo meti yi nkum ni pada menye bone ntia obi nsa yi am ye ni pedi yamfonso o me ho maye bone na bone bi wa wani twia wo koyi nyinsa enye udu yonko wada sikunu enye obi yire wo fa enye enema sesesese ya enye ma se obi o ye konfo ya wo so wo som na nanom editete amamere ene amane so asa ne ma na nyema akra wadalo so wayi sugreni e kase sebe wo kyerefo pa se wo kyere onmaya obaifo otwapo konkonsenia ni dwumadie no ono anedi anane ma no ana obode ma wo mo nse me ba ofia ma ho ahunhun bebre na ma menchira wadie wo se sabi o mesra meka aguna ha so wahene wa biribi akọ so asabe si wahene na so ye fa na sa etu wahene so ka se osoma ne ba se won kwa no wakọ ha na soma no wahene na soma no eti ni nyina wono ana kuroya ne dia wona fia ne dia na na magu ni nkyai eti wu sa no ho dia akoma ne ma so ne ma na ekira na ase wono na ekire sisa wasoma me se monkọ unu se kwa da ha ahaye monkọ fa na mmara wa nchira man kan bo nse na mo ho David eti wonu ane ayi no boss no ache se akra won dia ja
Wajiji adem. Watwem. Wan to de dia. Wa bopimo. Sana. Meba. Tika ka wura ba adwa de. Ya ka su brani o ya brefo pa de a. Migiri se wiase nyina tenenka. Wiase nyina ate kaka wura nka. Ana bebre no so won se ya na me ka se mbi se. Ya na nipa eye nipa bia se ohunu sika na ne wura fi nkomo a odi. Obi timi di asem betu obi ozo na awatwi ya boso no be ya ama. Ohunu sika no hopo. Ai. Na awatwi na boso no ntimi anya na awatwi no boso no koya ha na ye. Boso na ye. What's na awatwi pepepe na boso na pa ho na awatwi no asa na ye ho na ye. Ene se de ba ma nipa dia na ayo dwa no. Yes. Eti ha. Ya shata muntu obi adwuma so. Dabi. Wo ba wo di wasoma bedare ya mpaibo. Ani adwene kuta wo a wo de baaye. Ene na bebo wo gidie na aditu anamon. Ye wo nyamene na nanom adawroma. Ebeyi obi se anakaka awro konfo ade na wo ye program bi ana kasa ba ku mienu na wo bonyam na so. Tumi nyina ye ne dia. Anu odi bie baabia ma bia beso me kwadwobo atene so sabe kaka awre watimi bua me nipa nya wo na asa ne nipa benya wo no wase me bo me hunhun butu nsu ani sanity na je se nyankopon no ni tumi ni butu nsu ani eti so ade beda kaka awre baadwa na wunya wo nyankopon ade wo na bedue ne so won fama sanity yes eti obi oso ya konfo ya wo monyame din no ya mon kan kire nsem se dam wo ditrim o bodam wanya kamum yes wanya kamum ditrim na wo so nyinyame ni wadu abosum di na nyinyame ni asabe o modam bosum ni nyina nyinyame na de bai ni sanu nyuma ni bi nti wo so nyi nyame ni na age bosum di akada che nye dam na wo bo yesam ko hwe na dwene bibi wo ewa hwefo sidim di kaka ye no ya de nyina na nakwadwo aten ya se nya kodi adonten na bentwe bo ne ho bo to duru mu enne se nya akomo a enka sablen ko bi konfo na chi adwa ye agrama hene nkada konwa no enka odibi ema ne yiye ono ena sabre ya bo apie na ye no etwetwe nkubo wafo wadawroma wasem tie twato dika bisa wo se wokomie wanu ho usi unyanya nu hu bi ahyase na no se unyanu se di emu ye pa ese woto esi a odwo efo ba no mo ka kire se hospital dwuma na wo ye wo ka twa ne ba ma times 10 ti ja kom na ko ya wadawroma na bambo kura su abo me ne me yire ne me ma ne mabusua adwuma no betuma abosa ba no me se jamba ma madwuma no sika times 10 me fa anya hwe efse mse kaka awre bo me ne me yire ne me ma me mabusua se na busua obo ya ho ban na mi ja kwaye sa adwuma na sa bombo we nyina be da ne anya eti dia times 10 kura me se me die me twe ya me mfa ne se ya kaka awre ba adwa ni twe dia mponi abosum dia sa abosum pimpim omo ahira me ni mabusua ahira agwana man ana mi gina asesi e me ya ba adwuma no o se na me obuo ani die bete buo ni ani die kuta me de no anu adene aburo kirefo nyina ni nkwadwo atene ni wa nana ni ade kakra to mu am dia to bi ni nyina ya so ni nyuma pa wo ya ne no kra me ka kire nipa ti dom na hweme me de she ba ko ya ma waro no ba ma waro na mi hu ni da adwo nya ko olma to boase o ya fa obi konfa na chi eniema ni bi wa wale wo ba nzu hu ni da se na me ka to se esuo na dwuma ye no ene ma so ma sa ade no ba kakra mutimi de bebuobu am fie sa na me kire daroma bafo emse sabre ye dubesia ewo yankomo twetwe a ye no siase a twetwe ye no ahwefo ma daroma miguso akai mo sabre ye free hai me de komfo bi so no so sebe nani afira eho abakosem e de bebrɛ maka kiro se sankofa tv de fa akomo e fa sunsunsem ho niema ye nwanwa niema ehu enkwa ne de bebrɛ sabre ya de nyina na nakɔdwo aten ene na twetwe nkomo no akora wa daroma ye do wasi